Obi konfo anoche ma ayete ase se Asante akonwa eye asikadwa no. Wo bi biara ni ho a santini be biara ni ho asikadwa ebe koto no. Santini be biara ni ho a asikadwa ebe koto no. Na nananom so de tu yitirim. Enti amanwa sembaaye no. Nananom amfe ho anyigim. Se ye de ho kwagigim na se yakwabu ye panyina na ye soche asikadwa na se asikadwa soche sa nananom amfe ho anyigim. Nenne nano na meti TV ho na me hu se ababa awe ya oso ya amamiri ya wo sa omungu kitidi ndi ile frabe be yidi o wa himfie ho na wo ka bibi se Asante ni Akyem ye baako this will be catch there say Asante eni Akyem yini twaka ana yini kroye ana yini ayonkofa na woni ano wonim Asante amamre ana se wonte ase no wo ka na meme ma wono so ate ase se so wono so gina ho ka se Asante ni Akyem ye baako a wono ankasa no wonya obi ma wonkyere no wonim na wonya obi so ma wonkyere no abra wo kyeremu sei mi kyeremu sei Asante ni Akyem ye baako o sanka ye beka se wo nyina aka ayi aka no musuku no kasa baako na nso obi no obi wo ho ne ye ntem ho wo etwaka ekoroye ne nkita hudie papa bie ni Asante ni Akyem ntem ti sa Asante eni Akyem wo twaka kaye den ene tete nananom ekọ Asante Akyem sa na sawo ye Asante ni bare sawo so pese o ka sa ase wi a sa Asante ni Akyem ye baako ye anuanom o haw bia ni ye ntem a busa ho se eye de ni enya katachie opoku wade katachie ye de ni enya eye de ni enya wotimfo na ye de ni enya entam kese we nyina ye nsemmisa wo sie bisa ye de ni enya opoku wade katachie eye de ni enya otimfo eye de ni enya entam kese so nti sawo ye santini ba na woto na wo keka we ya mesi bo ankasa busa ho sa wo panyini bi na wo ho no wo ka kire wo a ko bisa sanse mbisa yi panyini busa ni mu yie se ma me no a ya no wo kasa kasa bi no wo se eye den se ani Akyemfo ye baako de a eye den ni enya wo poku ware katachie ni enya wo timfo ni enya entam kese ya je se wo sire wo timfo ntan kese poku ware de to ho we de abrewa so boduam arefo ene atiefo we de wo bese homework assignment ene ye de amamo ti wa wo free se ensem bi no o sa wonte ase yi ne ko bisa abrewa se bisa se eba ne sei ene enya opoku ware katachie batwa katachie ni soso eye de ne enya opoku ware katachie eye de ne enya otimfo eye de ena yenya ntam kese nti we ni nsemfo amiensa ye nsembisa se wo bisa obemu na hu a obehu senti a abrewa echem se Sante ni Akyem obi obegina ba bia obeka se emugu bia no eyakotwe ene wodi enti no edo ne ma otimfo opoku ware katachie de ntankese si wo se wo beka aje se wo sere se de sere wotimfo ntankese kan tankese ontimi nka no kwa so bi wano ana ku ntankese bi ntembe no na ebribi wo ho a ya ne nipa ya ma ya yira ya mamre nenso nananom se de sese ya de to wo wa mfa nto ho a ifiri to ade a ye kire ne ye chi Asantefo yensa nkofa na kwa mekiritwie ne wo ho na sabre na Ghana asemi mateme ho ni CPP ni niema wa mfa no ho awuram chese ne wonim de ne nananom aka to hotete nti abrewa asema wo kan atwemadwena akwa akosi
abra osafomafo ebeka saa eburo nsemi saa na memeka no wode beto dwa no na yeye ba ye ne ubedi nkomo fa ho a wo kirekire mu sane mu ma ye no ahene na hene baako eba abontene amo no nso de wo se yanka nche osafomafo kura se wabodam dabre wanum ri na osi omisa ne ho se amanyuku MPP no henefo ne teye na some okan ya bidi bebisa obie ene se enipa didi mmea na ne refi ebi na osafomafo o ye ya person ani tra na ni nton a enkuro nketwa miensen so de wo ho abagimu yana sese me wira ho kakra kire se saa bre no a wo mo ti saa ekuyo no na wo mo saa mate me ho no na be ye MPP na efre no dumo na ekoya na baabi a na ekokọ no na efofore Asante hene akọ akire no wotwen no ho efiri na techiman ne man baako na efre no bafu wono na sika yi a yefre ne bafu obi di kum nu nti ye di to de diri sika ne diri beto so se kum bafu ahwefo minim se mo hu saa sika yi a ye kan yi a abrewanye de ese hyem saa no atwe pii no ha saa sika no na yefre ne bafu no na no ena abrewa den mu sumasem de akire ye se ye obi a yefre ne se ya abrewa twumesi ankra ena ode saa sika moyi ekokum obi a ne yefre ne se bafu na no ne firi woni yake hu a we kum bafu we ne kum bafu no we ne kum bafu ene ne bafu ne firi ay kum na firi ho ena ada ne bafu a menu mienu nyina yenim ye enim ze de oyese ka no ye de ode to so ne bafu asem bi hina asem bi pono ubetumu a wotwe ayi wo akiri sei no waka ato na ni nyina ye saa manwesem yo ne wo mo se ye committee a na wo bi se afire kire kwateto e kire afoforo na wo ko yi musio ko yi no sibune so subine tifi se wo nipa a wo di sa adwuma no ni moja na begu asem no so eze wo mugu ni nipa kro ni ti so nsa saa na nya asem kito politics ye ne fichiri bi se no kane na nte saa o na ano odin ye de ti Asante ta wo hia himfi ye ho no na wo mu bobo firi soro ho CPC ho de ba enkola ye kan egu dem obe de no wapie enti no wo mu ko meeting a twesi ankra kumba na satem ya wo kasa asemi CPC wo so mu sane ba ne ade enkwada ye kam digu dem satem re na wo mfie ba ese ni sabia no 70 tama fa Ghanaian afa ahudie no 57 no sa fina na me start class 1 that's a class 1 that once you so be kwa ye do nsa ma ye sese besi wa so ha no ma so ye mfie nsia yo na baby yete no ye na me papa ye da store we anim wo na yete anim ti bibi e bobo ba ehu na afri CPC wo so na wu sane da bi a ashsan court yuwe sabre na hotel bi wo na ye friend sentimental meba a waje ye ne ye nkola ye bonwu ho ye de yete anim ni TV enti esoro ho no na fie bi wo ho pipe bi wo ho fie bi wo ne bonkum sei ho no wo ko meeting a wo kum bafo no a said ye ni si jane dane ye na nya asem ketwa kuri kuma si ni dane pa enti no kure nyame ni said ye ade ni si kwaye ye no wotimfo o se echiritwie wamfa no ho anhemi sa wo ye na dwene so obebo asikadwa ho bai obemi nani age na sikadwa ho sanse asocha akonya bia wo Ghana won fa no ho nkohyehyɛ wo mu nsensem mu obo ho ban soso enti Asante de ye gina ho sɛ
ye nana no ejina ho pintin se konfo anoche ye ne ema nyina awie ye no o ma Asante mpanimfo bubu ye mo wi yiyi tiri ni ade ye no a wo hye ye no ode ye edufa no sama na ntwi no ode bu ni tiri ho pawo ni wure no o se sama said ye maye me man ye ne saa ensesa no eno ne sama ahene no adaduane bia wo yiri tiri ho no ati nkuafo ho ensesa no ti nananom ye yadwen se ye ensesa no said ye konfo anoche ayeye no saa ne be ye no enti safoma afo asema wo ka no minnim de ha no a ama wo ka saa se ye a wato no no kura so na wo ka saa asemi si ekomu pa so amanfo so no kura so wonya achi eko bi efri Akyem nkro Akyem ho aba a wo mo se ye frɛ wo mo concern youth of Akyem a wo no de Akyem da wo no makoma so aba be chirim se wo kura no nua a wo nua be ma no odi ade e wo mo papa kurom a wo mo no nso Akyemfo di nade nti se ye hwemu na ba bia wo papa firi eno maami firi a wo nua be medi hene e wo kuro foforo so a wo ankasa wo nya Akyem ni pote a wo sesa Akyemfo ho abeka amma mo de chew pa aba se omre o matwe mo de firi osafo mafo na no eyi nika na ti firi ye se bongire se ati firi wo pepo so esane na wo beka aburu nsem se wo mo Akyemfo de wo mo ni bibia efa sansem na wo beka ye no na wo mo so eni Asante eni wo hawo bia wo na enya na asem no wo kan buru nsem to matwe mo nkra firi ena chese safoma so asemi eni nyina so wono asese to trance no wadwene ne ho se ni kuromfo kora so kora won kan ho e dey asem na abeka safoma fo se na ye ni nua ne santo ye ai ena kwa Akyem afo Dr. kwa Akyem afo se akoye se Dormaahene die yi ne na anu asumenya ahene yi a oba bekam na mutiem na msie na mekwa abusuafo mama otumfo na otumi otumfo nso ba ye na otumi enu atwam a wo bo hema akokọ se won kasa nche ne bei wo ba no kasa kire wo ba no otumfo otu kwan oba yi atwam na otumi enu a se abusua oso kosi wo mo na aso ba wo mo se ye abusua emva ho otumfo ne wosi a se ono nso mayi na me se sa na safoma afo die yi amen ti basa na wo a wo be ye se wo kan zinzem empanyin se ememe ni fia na meyi eto kire ebi na agema bedu Dormaahene weye no utimfu eni ho na oyire no si ni bo ye kunko empanyin se ene nkwada antena petomu a nkase me di hene wo de aya ahenie ene wudwi wo dwi ene kurura baaye santemen wira baaye wona wo hyehui ede na wo ka wakwa asumunya ho abi se de osi eka se na wotwe mienu pe no obekọ ho wono mo makwa akoye se ohima kasa kire wo ba no na womfa de danto na minim se na wotwe mienu na chi no ensem be hu wo kroma na so abrewa ya nte hwebiem se emire bi na wo ka asem bi aduana no kwan ye fa so ema saa aduana ekura na enya ye bo ba bi owu duni ade mepache so obetimi asisa abasam so bia wantie kura obi ti ode bekwa akokire no na anya hwe no ye na agyeman bedu obesua bibidie afirimu ye se abrewa no ye frɛ ne kabie abrewa kabie wano owu medu na teteno ne ye nwododo saa obi awa ena inu nsia enso enu nti na se no obi wudu a ese agyen bedu dwan no amani dwan ebusua no watrem ti na ebusua amani dwan asikire no asiye no enti sabre wakabie enu odi ka wudu enti ni diri no so katai ene ye ne eduna sa enwani ni ebenya aduana abewanya abote na se eduna na metiase a nkwada edu na wo mo na nkwada edu no wono mo na nkwada edu wo mo maame eduna yo eduna on se nyankopon kura wo se wona no wagya eduna
eduna ene ma saa aduane bae ne kane no na wo mu esese wo beye bibi a gese ebo na wo boni se anu abo ahahama no wo nyaja enti wono no wone ne krama akọ afuo mu a krama ekotu jetia ede bae itu jetia ede bae anu ne ma yenya ase aduanafo omno di jabaye no ja bae eno bae no ya mpa ebo anso jabio na yese okwa afuo mu na okopa abo ndi soja no ana ne krama ni kotu se agya ni bi di ba fie baby a krama ndi firi bae obi ehu okay saa na ne wo mu so yija ne krama yi die eje okotu yi a wode bra obi ani ba bi odi firi bae na nan wo afuom na abo no ni nam wire mu an wode bae enti wode bae no a wo pe dua kase bi e de so ano no edamu ama obi a ho na obi a akosoja ho na obi a akosoja sasa bro mu tete nkwaye mu ne abuo mu ne ade nti ho na obi a wesi eduna na ne twe abre na de no eno ni edua na twe abra samra ne na ye so atwe abra de no eno so na se kire ni adro se si ho no so bi ma me edua o krama ye frɛ no wotwea ena eduna ne twea ene kofa ejande bae eduna ne twea abre na de ne twea abre na de na se eja no asa krama ande bae no ekoye ese boso enti sama mi ni na sefo no wo ka no ne na ne bere no otu gya de hwe ho e kanche a ebenyan te se de wa friendship ya budua ene nyetimi ya nyina ho aduanafo hu pa woni aduana ni ye bibi no ahwe no okotu gya kopa ne chew no nya ne bere a ti so ye de ni abedi digya sa ti wo pa wo sa ade wo yi ade ayemi se wo didi gya so a sei na nto a ebeto a chance kwakuya de na ne bebi de echi di tiribo de ye no o ha adwen mu ne mranti bu mu to ayi ate na ba akoso wotwa ne dua abranti no ye ayi ni nkwanse ni na echi sa aburo no kan ho oburo no anani abiri ni nyina na wae wo furo ne papa aburo sa no na chesi bi huru na ko furo aburo sa no wo ko akoi yi kropot mu ja snama e de bo hwehwe so bu aburo sa na wo furo na wo te behwe fo mpira ma na nsabu yi nsabu yi e chire wo mama mo ko pa abrante ne chew ante no ye nkwanse ni no ti asan ho ne iti bi wiye de ne chi ho na ne wote enti so obi wuru bibi da wasi bibi ni baabi bibi wo baabi eniema ayekura eba nyina ayete sempanimfuo ni ho ena ene tete na aborofo apempam ene ye de yepi bia nanso so sawoma wire firi ukuro mo hena ben a o yira wodwabo ase ati abroba se de wo kanyi se wo hwe na no kra na Asante hima na kunadu yadom a otoso miensa na odi ni mfinshi etoso numi ye de ne tena akonwa kasi yesu ye na na ma ye nso asara a ye Denkyira manhema wo baby enne ni monyam ebeta akire ezi se wo resa ne emenya abra abo amponsim dan to ye na ye kwagya ede ama akora no akọ akure ya na esemfia no wo mo teta ho bekeka mema be esemyenza obi anso ba enzi obi a ne de wo kan kwa ense dem free fee open eze obi na ese open nimbi kan sem bi person ye yi no be kan zanzem no na wo hwe ahemfie ho nankasa na omo ni Asante eni mansun bia na ka Denkyira manhema senka wo ma Asante hima finhie no e kire bibi se obi nim se ye nyina Denkyira Asante o ebunu hinu ye nyina afiri baabi sa ene ye bae
na nke ye ka kora de ne nka adanse ne nyina abeso ye no sa enso enu ekire no na Denkyira se wadane na chi akyerase ya no mo kire kora nya sa ekwane enkrofo edi enam so edi me dane me kire ama no mentena Denkyira fo no dane ye chi na Asante fo nyina aka ho ene sa Asante na Asante fo to so se Asante ye ntena ha oh enti ye nyina firi baabi na beduru ye na mo bonofo nso muti na mo bonofo so mo to aso oh ye nyina firi baabi ene ye beduru ye ne ye nti Denkyira ho obu no agitun se ne ye ho na ne ye wo ye firi Egypt ene ye bai ene obi a de ko na de na doma kura de wo de na wote Asante ye sintire so he ya nze wo de na anu ya asem kura sintire so he ya na nawo na etuate se ye ene koye ya na nanu bufu a ye tu so sa wo kura wo tie ne se kwisi na to domina kɔ domina kwisi to onye na rekunye mu ho hye ekire no na nasa agye se ye bo asuama Dormaahene imagine to ya enchichemu bie ni Asante ene wontem odo ama ba Dormaahene a bibi no awisi no so no aba no ho ye den eye den na me de ene sesei adwene a ya na wo mitiri mu a ne se so ho hunu bo a kurumeni a kire be papa kan bibi se me nko okodiabe enso me hunu se kuro no ebe nkanka jo me nko okodiabe enso me hunu se kuro no ebe nkanka abrewa ye bewie mama sima baako na uriye na sanwum bi wo ha na ade atatom de ama sima baako de mpesa wo de yeni sa wo hwɛ saa nkuro nketwa miensen ya Denkyira emfra himfie sa wo hwɛ osafo mafo mentro asem ya emfra himfie wono kra de me obabi wono na ne ho ye ne hene wono ankasa sa buru nsem no papa panyin ne wono no medwen wa mente ase emire bo no na sa be kan ese nke ka Ghana akonya ka kanfo nko a na wo se di a wo mo maka de wo nye Ghana fo mu di bi enyi enna doma de wono na yi nanimu enne wo beka sa ekuo miensen yie a Dormaahene efra himfie ni ade sima baako ade pa futuo be na wo de be ma se nipa anase ekuo miensen efutu a me de be ma wo mu an se Dormaahene se Nyankopɔ ayo wadom na wotimfo age watu ne besi nei wonka aboni bi enti awo ye wo se enye wo se atwa akwa awu mu akwanya enye wofo pia akwanya enye wofo ne wiase aboa tefre tare soro na wa antare hodi ni wo ye kukukukukuku wote tofom se tema obeto ayaya akokwa ntwi wa ade so twom ehwo na ni wo hunu ne pere dodo a enye se wo pere dodo a wojo ntimi sire Dormaahene se nei omenani na ho na wo hunu se panyini e de panyini ese korokotoi enkase korokosin ono na futu a me de ma no ena ekwesi wo mu a Denkyira foro so wo ni di ka ba aye enipo mbe kasa aye ni bia gira so anko gina se wo fra himfie no ohene na asoma no ana wo hema na asoma no ana mpanimfo ena se nkodi dwuma we mpani se wo kan ma wonya ntoma pefira a sabi no wo bupreko kwase a wodi aye na dwe se wo sua nwoma akọ akiri enti wo beye bibi amenanim abanyam ebribi na ye ne panyini bi na tie kura ase na abrante bi kɔbɔ okoro no na manfo atwa no ho asia no yu eno sisi de wayo wo mampanyini se wi ase wote ho se wo pese wudi nkɔ akiri a wudi bone kura wudi kɔ akiri ne ngoma a wo sua no wo bie ni no enti ba se yeja odefo bo amponsem kwani enu wo hu se ye behwe ni wo TV so ni ade ama beba ni ade enti wo pe baabi agina no wada no ho adi ame hu se wono so ye nwumanim ni bi a won so wo pie
ana wo so wo bi o wa ahensi a won so na no awo wo mu di apenimbi ena be ye saa na ma ntimi kire wo mu se saa apenim no wo de ya ade a enkoyie me nipa hu ni ehunu saa so mesini enye ona ade wo hu kwa kire nipa se minie ti saa de na wo mu so ye no ye me ye ni nkan ya menem de wanya wo son wo dwene se esombo no wo bi wo senesa afi edu safoma afo no wono ankasa wote ho no so wogira ho no hwe ni nipadua no hwe nipa e wo mayim edom a wo hu ye ni wo mu oni yihia dibire na ekuta no nsase nko wonya kenye dibire yesi wonya no eno wonya na meswa ena fise ya wo hia ase ni mu odere ma na kakra se akiri kotena beebi ye na dwuma no ba ye na afi ababa wo bi chima ye ne kanen de ye goro wo kwose santuma wo si wo bi ne na kumbi bi ka chense ne ntuma koro kwose santuma be se pofa be nsia gu ne nsaso odi bi efra ne bi gu ne nsaso ena odi asa ena odi kete aka ho ye oso wona kete so mfra ntuma odi ye ne saa ni nti ena wonya bi ne gu ne nsaso adeda fo mo nya kete o mi hunu baby amfanto mi hunu baby amfanto obi oni ntuma nya ntumu mi hunu baby amfamu mi hunu baby amfamu obi oni ntuma nya ntumu mi hunu baby amfamu mi hunu baby amfamu adeda fo mo nya kete o mi hunu baby amfanfa mi hunu baby amfanfa no na aye safoma afo no dwuma die no a afoforo no ni di bre na ye da no so no wono a wo hwankense no enu wanya enti wo nhuru ni awon famfa enti wo mu a wo se wokoye bibi na brichie bi bo na yete ne nkase safoma afo aye adwumadie bi sei di bre sei ene here nsa wo Ghana ka wono na waye saade yi enti no de ye sa na nko wono kura na no nurudwo sa himfie ho na free back wono na no nurudwo da bi da ne ho kura na nka ebesoma ne wo na nka ebesoma wo kura wo mfata se yesoma wo bedwo na aboa bi akira aboa no ba ena abanisa chu aboa bi akira aboa ne ba ena abanisa ebusia ekuo baasa a wo hene ba ko de odi niku na nkasa enim no Dormaahene asem na meken omo nsem a won keka aye mrento asem ebinim keka aye ensem a kasatwi eno nene yaka ne miensa nyina ede abomu efutu sema bam esuma sem bi nso adadi ewo mu a migidi se wa obetie no ubenya ochefa ewo mu ama wonso de ato okotoku anya hwe no me ene me hu kwankora bafo efa so a eba ya yinya saa edin bafo no onso de na usua ede efrimu aha Nyansapo subscribe share na like na ja wadwenkyere medi ene abusua pani owusu aduomi yamamu nyina mo ene hwa wagye ahenewa Adenti ni ebube ne brebe eze ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadoro sra Tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwandewa na yesotro no wa ansa no di asebe fita na no makode ebrensi am wa wotua ne nsem mojabumo ni hu duanani wie klaman wo ye sofo kra wonye ye bi tontonte ye no sa na ye fa Nyansapo abon ntakra na mane ye kese na ntakra abon ne de fanyinam kwatere kwa madawro mantuma ye fe ni din de seyin ni din wo ba ma akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam the family ne honhon hia na America sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twa ni mu twa nyame sebedi akone be kwen bodi atwede na se kofi nro ne ya aben ntime nyina ni mu ampata na wo yade ya